Anɔpa yi mekɔɔ me fo mekɔɔ me mfikyiri afuo a mayɛ ɛsɛ mekɔtwa aburo. Berɛ a mekɔ kɔtwa aburo no, mede aburo no bɛsi gya so a menoa wie a mehuu sɛ yɛatwerɛtwerɛ aburo no ho. Ɛwɔ berɛ a ɛsi gya so a meyii bi sɛ mebɛwe no. Na mante aseɛ nti mefrɛɛ nnipa sɛ wɔmmra mɛhwɛ na nka wɔnkyerɛ me sɛ ntwerɛeɛ no ase. Sɛ ehu deɛ ebi mmɔɔ me. Sane sɛ meyɛ Kristoni, megye Nyame di. Ehu biara nni hɔ a ɛbɛbɔ me sɛ mɛka sɛ menkotwa, mɛtwa, mɛtwa ne nyinaa. Mɛtwa ne nyinaa. Me me no mahu no sei no, me deɛ meyɛ Kristoni no, m'asɛm a mɛka ne sɛ, ɛyɛ mmere no na abɛn. Ɛyɛ bere no na abɛn. Sane sɛ saa nsɛnkyerɛnne a ɛte sei no, me na ɛyɛ me nwanwa bebree, menhuu bi da. Menhuu bi da. Sɛ wobɛkɔ kɔtwa buro a wobɛhwa no ho nyinaa na akɔka nnua no kakra no asi gya so na ɛbɛba sɛ ɛbrɛ no aben na woyi bi na woahwa no de anwea no aka no wɔ ho awe na afei wobɛhu sɛ yɛatwerɛtwerɛ nneɛma wɔ ho a kyerɛ sɛ mente aseɛ. Na mente apɔ na me wura yɛ sɛdeɛ ɔrekɔ ne garden mu akɔtwa aburo aba. Ɔde baeɛ na ɔbɛnoaeɛ no, ɛna ɔyii bi mmiɛnsa sɛ maame Aburo no aben nti mehwane bi ama wo. Na mese o. Medii kan hwanee baako. Nea ɛbɛtɔ so mmienu na ɔse maame hwɛ, ntwerɛeɛ bi wɔ ho o. Na mese deɛn ntwerɛeɛ? Na ɔse fa hwehwɛniwa no hwɛ. Nokwasɛm, mehwɛɛ ntwerɛeɛ no ayɛ sɛ Arabic, Arabic kasa. Wohu kasa ko? A Yɛatwerɛ baako sɛ SS 1011 ɛna yɛasan aseɛ ɛna yɛatwerɛtwerɛ ntwerɛeɛ bi menhu n'adeban nso sɛ yɛ ink anaasɛ pɛn bi na obi de twerɛeɛ koraa anka ɛbɛkɔ firi sɛ nsuo afa so ama ayɛ hye ama aben. Nti ɔfrɛɛ berɛ bi yɛfrɛ no ketewa na ɔse bɛhwɛ adeɛ. Ɔno nso bae na ɔse ɔbɛyi aburo no bi awe. Ɔno nso deɛ ne nsa kɔsɔɔ mu a stamp si so sɛ ga. Na ɔse agya, wei nso stamp si so o. Yɛnsan nkɔhwɛ foforɔ ɛno nso, ɛno nso ntwerɛeɛ no biom na ɛsan wɔ ho. Deɛ ne yɛatwerɛ ho no deɛ meka kyerɛ me wura sɛ me deɛ ɔno koraa nwe me nso menwe. Na mmom no deɛ na ebi nni ho no deɛ na wadi kan hwa no koraa ma me aka bi awe, Nyame ne nokorɛ ni. Nti baa ne saa no me deɛ ɛnyɛ adeɛ a me no aburo no mebɛwe bio. Menyɛ bio. Ɛna mennim kasa Nyame pɛ sɛ ɔfa so kasa kyerɛ me ne me wura. Mennim. Mennim.